King of Asante, Otumfuo Osei-Tutu II, King of Asante, Otumfuo Osei-Tutu II, for the loss of our mother, the Queen Mother. You will have read that we did make a request because this was the gracious presentation of His Majesty the Queen, the King, when the Parliament started in January 1993. They had lost some favor, and so we appealed to him if he could graciously come and renew them, and he immediately accepted and directed that it be done. The next day, to our surprise, the team was down here in Accra, and you can see a complete, fresh renewal of those majestic cultural display of our talents. Asante TV, yasomo sompa. Times are changing. Kana mai mabusia panyin me so asempa na nam kane na ne tete mu rem ne sidan wi ana so moso no so adane adesoa enne de Adabov company wa Asante memu abedom ye amedan so bo ayemre enchansia wodro apapapa wodi gudan so medan homie ebi de say long span self lock IBR housing standard irotals and shingles steel trusses and woodworks roofing sheets squares afei roofing knobs ni nyina dan ehuniema Adabov company e de abeboaye yon office ankasa ewo ehwia overseas junction ena baby adwumakui factory nankasa wo no eye infensi a ye ben moba asoro no e ma remfi say wanim di fo wo mo di sanchensi ebegu dan so e de ama wo empo se wuni obi a obetimi afre yen ewo 0245385109 Adabov company limited say ye dan so body a ene na wo mo eye osimpiti mpirimpi Abusia for yema yenyina ho akwaba de ba Asante TV Obrimpona na maje medwa na enese atenasia na yeba besua de sronkopa na se yebeka ya enche kra ena Ghana mrahye bedwani ana se mrahye bedwom ho no wo pani otitire nipa owura onyonyamfo Bagwin ode adesrede eba beto menhia ahimfie kese ya ewo Ghana maiwe mu se osre yenana Otumfuo Osei-Tutu ye otosumienu Asante mawura se ontwenani emehemra hyebedwa fie ho na omehe ono anya de ade womontoma ya omudi siesie ho ye Kente papa efri Asante memu ne ba sa amra hyebedwa fie ono ade a ayedada entinu yenana emesesa no ma wo mu ampa ode adesrede ebae na adesrede no ode bae no Otumfuo antena so kra minyini se ade echi so anche kra na Otumfuo kokoye omobisa ade no ema om na okocha omu Kente no ade a yewura babin asaba abeda Otumfuo ase kwan soro kokra na chede no na sedam no eno na yepese yedidi ho nkomo kakra aha ya Asante TV na yesrese babibia obia no ofa ofona na fei wako YouTube wako TikTok, Facebook, social media handles ni nyina no abo Asante TV unsa ebeka ye uhuye ya na wadi echi wa follow ye bebi ese o like nso no like bebi ese o share no share na ye nyina no yetimi anya adesua horo a etwagu Asante TV no yenyamu echefa na timi aboa ama ye nyina yetimi etumpon na said the medical aka no ye nyina yenim se saa desrede no eba beto menhia menhia de ye bo menhia di wo Ghana mem ho a na chese ye ka animonyam fie ye ka ahemfia eho no enipa efri ho eba ye ka ahemfia se obi pe adwene obi pe efutuo bi ede anante abobra otumrika efri babi bi owo bre a na obebo wura menhia eno na ye wura Kingsford etimi ebewura menhia ebesreye se adewe na yenana Otumfuo emeyema Ghana mrahye bedwafo na Otumfuo tenase a no ohun se ese okoche mrahye bedwafo no Kente ahoduo mienu bi na saa Kente ni mienu na yebetutu no asre ne abasa
kente be ya ye nana ko che mrahye bedwafo kente a ye franse adwene si dwene so ena afi fatia fata nkroma na ansana ye bebowra saa ntuma yimienu emu no medikan akase nyansa eni enhunumu de eye odoma nkoma kyede ubetimi atena suku dem asua ade anyanimde na mom nyansa ne hunumu de odoma nkoma kyede na so odoma nkoma de nyansa mawa odi wura wa mamremu no odi amaw ne senti se oto wa mamregu a na eye nyansa na wato egu na eye nyansa na wapo na ya mamremu no ye wo adwini ahodo bebrebe ebi edinkran so hyede a yenyina yenim no ebi enema ya nwuno yenso hyede ahodo a esisi ya chiampoma so ahemfie ubehu bi ade bi obon se ya nwuno bia ya mamrem no nyansa ahyemu ma se be ade bia ya nwuno bia se ye dinkra o edinkra so hyede o se ye de yontuma o ntuma bia dimpo abete no nyansa bi ye di ahyemu enti eyemenu mienu asade se ye be bore na yakohunu saa nyansa na ewom no na yetumi ede atenase ede abobra ama asomdwe atumi aba na ansa na yebekosa kente mienu mu no yenko ya chikakre na yenko hwe kente kura no ehen na efri ebaaye tete abakosam kire se pani bi na onam roma no kuhun se abo efre no ananse oye ntentan nti wojira hodi hwabo na kwanya na ofa so anwene ntentan no wo hwe na kosi bra wo hunu se adi kwa abo efa so ya de efe na nyansa wo mu o nti oba afie no no oye na adwe se wo bepɛ kwa bi so no aye saa ade na abo no eye eni bi eno kokopɛ papa ene na sefo no sha asese odenwene etu odi wurawura mu na ni ba ne ho so no na waba ba ye ade a ye friend se kenten waba nwunu kenten etu he kenten se de nwunu ne da ha ene anansententan eben enti emra otimi ba nwunu kenten ni wie no emra kwa ni mu no ase da bi ene ye ma memfa kwa bi so na menane ne ntoma na menwene ntoma bi esesei etu onwene ntuma ni wie no opedi amano no eno ase ne mefra ne kenten toma enti no kenten no yenyadi kenten no free kenten na de efe ene se ntuma no anase kenten ana kenten toma no de edikan pa ba ko a na esombo pa no na ye frɛ no se dwene asa free se nimdia ewo ni trimu nyina no ene odi adi saa adwene no eno ene ni na muama ye benya kente ahoro bebrebe na Asante memu ha ene mame kan se Ghana memu ha nyina etinye bia ni ho kente ehase free bonwire ena kente ntoma ehase efriye yawo mmia bebre wo Asante memu ti se adanwoma se ene nkro bi keka ho omonyunu kente no ebie eno ena atrama Ghana memu baby ti se framantamu ubetimi enya bi esremu ubetimi enya bi wonyina babesua efri Asante memu ha tinansen obetete se ase adwenkyira horo bi ba se kente efri ha do beka bia no na se efri Asante memu ha bonwire na kente ntoma ya eye papa no ya ene anyina yanyamu bebre no emu ebi ene kenta ye nana Otumfuo osetutu ye otosumienu edi koma Ghana mrahye badwafo a ya tuni din se edweno si dwene so na ye monwura mai se ye ka se edweno si dwene so a saa edino efrihin ase ene sei de kan eye asemfua edwono
yɛka sɛ dwono a ɛyɛ nwin fufuo a efifiri nipa tirim ɔmra onyini no ɛno ne yɛfrɛ sɛ dwono na ɛdwono yɛ akyɛdeɛ kɛse a sɛ ebi bɔ obi tirim a ɛyɛ akyɛdeɛ kɛse a ɔdoba nkoma ɛde akyɛ wɔ yɛn nananom enyini akɔ ɔmo anim a akyɛdeɛ ɔmo nya efiri mu ɛyɛ dwono na akristofoɔ bible ɛka ɛwɔ mebusɛm ti dunsia kyɛmɔduasa baako sɛ abotire a ɛfɛ ne dwono wɔhunu no wɔ tenene kwan so enti sɛ wopa abotire a ɛfɛ pa owiase baako a ɛyɛ dwono na nsa na wobɛnya dwono no gye sɛ wonam tenene kwan so na wonyini ɛkyɛ yɛka sɛ ɛdwono a anaasɛ adwene a ɛno ne wo nyansa no na nyansa nso ɛyɛ ade a sɛ wonya wonsa da nti ɛsɛ nyansa anaasɛ ɛyɛ ade a ɛsɛ sɛ wonya ansa na watu anamɔ bi adi nkonim nyansa nti ɛdwono ɛkyerɛ nyansa eti sɛ ntoma no de ɛdwono si dwene so a ɛkyerɛ sɛ nyansa bi esi nyansa nyinaa so ɛdwono si dwene so nyansa bi ɛte nyansa nyinaa so eti yɛdi pɛyi no yɛwɔ nyansa nanso yɛwɔ otumfuo bi a ne nyansa ne boro yɛ nyinaa yɛ nyansa so eti wɔyɛ dwene si dwene so yɛba yɛasetena mu a yɛwɔ ahemfo nanso yɛwɔ hene bi ɔsasi ahemfo nyinaa so eti wɔyɛ dwene si dwene so saa kente no emu eduye paa ɛno ɛna yɛ nana ɛde akɔkyɛ mmarahyɛ ɛbɛdwafoɔ na deɛ na saa ntoma no ɛkyerɛ yɛn sɛ adwene wɔ hɔ yi no yɛde adwene toa so ɛma ne tumi ɛyɛ yie na saa kente yɛ nana de kɔkyɛ mmarahyɛ bɛdwafiefoɔ no ɔkyerɛ mmarahyɛ bɛdwafoɔ sɛ deɛ de kan ɛsɛ sɛ wɔn nyinaa ka bɔ mu sɛ nipa baako na ɔmo kyɛ ɔmo adwene efiri sɛ nipa bɛɛ 270 ɛne akyire yɛ a ɔmo yɛ mmarahyɛ badwafoɔ a ɔmo si gyina ma Ghana no obiara wɔ adwene obiara wɔ ne tirimu adwene yɛ a obiara wɔ ne nyansa yɛ a ɛda mu soronko firi afoforɔ nyinaa ho ne sɛnti no yana na Otumfuo sɛ tutu ɔtɔsomienu ka kyerɛ Ghana mmarahyɛ badwafoɔ sɛ ɔnam saa kente ɔde akɔsɛ ɔmo hɔ no ɔde akɔsiesie hɔ kama no ka kyerɛ ɔmo sɛ efiri na ekuroi no ɛsɛ sɛ ɔmo nyinaa kyɛ ɔmo adwene wedi na adwene kyerɛ ba ne wedi na adwene kyerɛ ba deɛ tɔsomienu wɔn nya so na ɔmo ntietie ɔmo ho sɛ mmarahyɛ badwam kuma ne kasa ampa moyɛ dɔm kɛseɛ mo dɔɔso kyɛ mo bebree nanso monya so na montie wɔ mo so nsɛm no bi ɛfiri sɛ adweno asi dwene so ɛto da bi na mo si gyinaeɛ bi a ma yɛnyɛ yɛadwene sɛ yɛ ne dɔɔso enti kwan bi a so deɛ ɛpɛ sɛ yɛka no ɛna da bi sia nyina bɛkaeɛ a anansesɛm bi wɔ hɔ a na ananse sɛ ɔpɛ sɛ ɔde wiase nyansa nyinaa kɔkɔsie ɛna ɔsi sɛ wiase nyansa nyinaa na ɔkyekyere gu adeɛ mu na ɔde bɔɔ n'anim na ɔde furu dua deɛ wodi kɔsie na ɔde furu dua no ɛbɔ w'anim ɔbɛda akɔ wɔyɛ a na nyɛ ye afei ne ba kuma na bɛgyina sɛ papa mesrɛw fadeɛ no bɔ w'akyi na ɔbɛtumi afo ɔde bɔ n'akyi a na ɔforoe ɛhɔ na nansi hu sɛ nyansa ɔyɛ so ɔsesa no aka baako bi yɛ a na ɛwɔ ne ba ne tirim enti wode abufo gya nyansa na hwe ho ene ma ene ye nyina obi abenya bi ne sɛnti moyɛ dom dukase de nanso sɛ yetie afofra ye betimi ehu sɛ ɔmo nso akasɛm bi a emu eduo na fei yen hwɛ sɛ adwene na ɛwɔ ye tirim no ye de betoa afofro adwene so de na ye na ɛka kyerɛ Ghana mmarahyɛ badwafo entoma ne nsɛ hako Honorable Albert Smani Kingsford
babin mame ka we nkyerɛw ya nana ose tutu mu ohunu sɛ ya nana ose tutu boa abo ohunu sɛ ade bia mo beto ye ya obia ya eye papa no montoa so broni beka sɛ build on each other's idea obi adwene ya ode ba ye di bu man no eya mo fa bi ntoa so ne enko yanim na mom nye se eye na ebia manyosem tumo bedwiragu na won so wo hihya wo de eba sa Ghana ntimi ntumpon kente na ye nana e de akɔkyɛ Ghana mrahye badwafo no eno ena Asante so TV ye tutu kente no asre ne abasa eni hokwa ya mamre mu adwene bie de hɔ wɔ hokwa adwene bie kuta nkransem a emu odu ya ɛwɔ hɔ ma ye se de betumpon etisi amfa sa nkransem na nante a adwene ne bɛwɔ ye ho sɛ ne fekwa nanso na emu enema papa enka yebetimi ede aboa akyekyere man ya toagu eba sa na ye di ye ho abro ne senti no ye hwɛ kente ya ye nanade akoma meka ne nyina ho asem o sira meka dweno si dwene so no na ɛkyerɛ enema bebree na enema ɛkyerɛ no ebi ni sɛ onse mpanin se nyansa ni baakofuo trim ana baakofuo nso no enkyere damfo saa ebe ahodo wa nyina ɛkyerɛ yɛn sɛ adwene si dwene so ɛma yɛhunu sɛ yɛnkoa yɛntimi fa yɛdwene ɛnyɛ adwuma yɛntum nika ne yɛhwɛ adesuadeɛ makomako bɛdu a ɛwɔ saa kente we mu deɛ kan saa kente na ɛsɛn mrahye badwafie hɔ no ɛkyerɛ mrahye badwafo nyina sɛ baakofoɔ unnim wiase nyansa nyina ɛyɛ de obia wo baabi a n'adwene ɛkɔkɔpem ɛyɛ de a untumi ehu wiase nyansa nyina ne sɛnti no afoforo bi nso wɔ nyansa ɛsɛ sɛ obɔre saa nyansa nim ɛsɛ o pɛsa nyansa no ɛde kan wo de ho na ma udwumadie atimi awie enkunimdie de toso mienu sɛ yɛ nyina yɛ kan yɛ adwene bomu a enkunimdie bɛba nanim ade ba ko hamini esan se ya po ya mamrenti no nyansa ne adwene a ewo mrahye badwafo tirimu no nyene nyina na eye adwuma mrahye badwafie ho adentia se ebehwe han a ubohu se ya mrahye badwafo be ahanu aduosunum nanso kakra na omano awu wo brofo kasem no wo mo ne kasa wo mrahye badwafie wa wo hemi ya wo de wa hwe nafo asotufo no ani atu odi na hwe so omrahye badwani wota akasa onkasa adenti efise kasa na yedidi dwuma omrahye badwafie no edi yenya praye ama adwene a ewo ye mrahye badwafo ni tirimu no entime mabonten obi beka se enye kasa ba ko pe na omrahye badwafio enti ase wo meti ase pa nanso nei ewiase nyine du ba bia ye wo mfidi ahodo a ye de akyere kasa se enti emre aso se Ghana aban obemu ani akọ na wabaka ko pesa mfidi ni bia begum mrahye badwafie na ama kwan ma obia de ni krom kasa ade dwuma omrahye badwafie ho enya nwanwa se mokọ ewiase nyine dwabo a UN ekoshia China mampani o meka brofo Russia mampani o meka brofo yewo o bi se Japan o meka brofo wo beka ni krom kasa nanso esana ni di o mde ma sa kasa ni ntinu yewo mfidi a ehihye o maso a o ka Chinese kasa no na sa mfidi no kyerɛkyerɛ mu akɔbrofo mu na wa wonte Chinese no wate kasa na se sa mfidi no se Ghana kasiye boka akofa bia ba enchen yenkopa bi mra na adwene a ewo ye mra hye badwafo etirimu ya brofo nti omonka mane mabonten no wo mo hyase fo mu krom kasa nkasa nkyerɛ
Ghana for wɔn fam krom kasa eni dwuma wɔ mrahye bedafie na saa mfidie no nkyerɛkyerɛmu ɛma wa wontie no wate bi na nso adwene na timi ababɔnten ye wɔ man we mu menka sɛ sɛsie no kyenkyena ɛfa twi ɛnyɛ Ghana kasa nyina nanso metumi akasi so dua sɛ mrahye bedafo ɔmo hɔ no wokyɛmu du a emu nwɔtwe ɛde ɔmetumi akatwi eti kakra na etimi nka ne yɛmpa fidie mu ɔmo no ɔmo ɔmadwene ɛwɔ ɔmo tirim efiri sɛ ɛdwene si dwene so adwene wɔ ɔmo tirim ɛsɛ saa adwene no ɛba bɔnten adesu ɛtɔ so miɛnsa se ɛdwene si dwene so no kyerɛ sɛ adesua ɛne nimdeɛ ɛtoɔ ntwa adesua ne nimdeɛ ɛtoɔ nyɛdɛn ɛntwa ne sɛnti no ɛsɛ sɛ yɛtoa so ne da biaa yɛpɛ nimdeɛ ɛnyɛ mrahyɛ bɛgya fie hɔ nko a adwene si dwene so ɛkyerɛ Ghana fo nyinaa sɛ woyɛ suani a nimdeɛ ɛnsa etida biaa bɔ homɔden na pɛ nimdeɛ foforɔ efiri sɛ adwene si dwene so wadwene na ɛwɔ utirim no obi die mu odu ɛkyɛn esiwo deɛ esi hɔ etibɛtu esiwo deɛ no so obi adwene ne nimdeɛ dɔɔso nto de gu nwoma mu eti kɔpɛ bi kenkan na nya bi ka wadwene no ho no wadwene mu mie adwene si dwene so adesua to ntwa ɛto da bia yɛmu bebre yɛn tene ho ɛmpɛ adwene foforɔ nka yɛ deɛ ho eti sɛ asoɛ bi no ɔte a yɛnya de kɔtena hɔ no sɛ nimdeɛ na wɔ ne tirim no ɛno ano de te hɔ wobɛhu sɛ akwadaa bi anya adwene saa wapɛ bi asi ne deɛ nso saa ɔbɛto a yɛbɛyi wafiri hɔ ne yɛde no ahyɛ hɔ afei na ɛde ɔtan ɛba adwene si dwene so kɔpɛ nimdeɛ no bi ɛfiri sɛ nimdeɛ ɛdwono esi dwene so eti edubri bu abrabom a ɛsɛ sɛ yɛbie yɛadwenem sɛ yɛbɛtie afoforo afutuo yɛbɛtie nyansafoɔ afutuo na tumi aboa yɛn ama yɛtumi adi nkunim adwene si dwene so ɛkyerɛw sɛ brɛ ho ase sɛ wo dwene a brɛ ho ase ɛto da bia yɛadwene mu no yɛnnia ho braseɛ nti no yɛntumi hu baabi a nyansa wɔ ne akosua bi obi nim paa sɛ menua wei obi nim paa sɛ pani wei ɛwɔ adwene kyɛn me nanso sɛbe ɔbɛbrɛ de ho ase no ɔntumi ɛnyɛ deɛ pɛ sɛ wohu yɛ sɛ nyɛ ntoma kɛkɛ bi na Otumfuo de akɔkyɛ mmarahyɛ badwafoɔ no na mmom ɛyɛ asɛm mua ɛna wɔka kyerɛ wɔn adwene asi dwene so sɛ yɛka sɛ yɛkasa a ɛbɛdɔɔso bebree ɛto da bi a ɛsɛ sɛ yɛtumi adwene ne yɛde nneɛma foforɔ bi a ɛnni hɔ ba adwene si dwene so sɛ yɛn nyinaa dwene bɔm na obi ade na dwene ne ba a wobɛhu sɛ nneɛma a amanfoɔ yɛ ne nso bɛtumi ayɛ bi yɛnya okunini bi a ne yɛfrɛ no Apostle Kwadwosafo a ɛnɛ ɔkɔ ne kra akyi adwene na ɛwɔ ne tirim no sɛ ka yɛn nyinaa dwene bɔ mu sɛ adwene si dwene so ana Kwadwosafo adwene ni aban so adwene ni yɛnka mbɔm a ebia ka nneɛma a kɛbɛhu no ɔma yɛ mu kɛdɔɔso bebree nanso yɛmfa dwene ansi dwene so nti no ɛnɛ yɛahwere okunini wei adwene si dwene so Otumfuo etu Ghana mmarahyɛ badwafoɔ ɛne Ghana nyinaa ɛfo sɛ aduru biribi a ɛsɛ sɛ yɛte ho ase sɛ adwene ɛwɔ obi atirim ebetumi nso aba sɛ obi nso deɛ ɛwɔ soro kyɛw deɛ twatoɔ ɛwɔ dwene si dwene so ampɛ sɛ mekan sɛ yɛpɛ sɛ asomdwie ba a yɛnte ho ase adwene asi dwene so yɛn nyinaa yɛadwene no ɛnya de korɔ enti ɛyɛnte aseɛ ɛna betumi ama sɛ yɛda yɛadwene yɛwɔ etirim adi a ɛde nkonim aba aha yɛ Asante so TV midin de Obrempɔn Nana Kwadwo Dankwa yɛ fidie wei deɛ yɛbotae nyinaa ne sɛ yɛnam yɛamammerɛ so ɛbɛma Ghana man ehunu ɛnepa ɛwɔ amammerɛ mu na sɛ yɛatoa twene koraa yɛasan akɔfa ɛsiane sɛ mpanin sɛ akyea ne mu yi ɛsene kasa bebuo nyinaa ɛde yɛnana nyantoma baako pɛ na ɔde kɔe ɔde fatia fata nkroma nso bae na ɛno no ntoma no ne din no ɛfiri hɛn ɛkuta bakɔ sɛ mu odu Ghana mampanin yɛ a ɔdi kan Osagyefoɔ Dr. Kwame Nkrumah ekokoware
oba ho fefuo bi ya na ofri Egypt ai ya na ni din ede fatia na oba na ho fe ene se ne ositie ene ni subampa ene ne mapapa ewo de huntino ena ema onya saa amrane no se saa oba na ne ho fe no pa ne ho ne da bi ofata nkroma so dia se ofata nkroma mpa na enamua ye de benya entoma ede fatia fata nkroma ya na de bi koi ne no so no de enti ena ode saa de we ekoi ya na eboa ama ye hu se otumufo se eba no amamuomu a amanyosem ye abrofa amanyosem no ene ya mamre ewo ayonkofa ene ya mamre ewo ayonkofa adenti na sese di kente ya eya amamre ekosiesie edan a eho amanyosem ye abrofa amanyosem ne ko ekire se ayonkofa na yedem ewo se eto da bia na ye ka odo asem a odo enihie odo nihie eti ya na awra ho se obetumi anyo owufuo bi wosi an me ba de me ma ne ko ware anwona ni o de wonti as ne ba ne ko ware ne ba ya santini o ko ware siremni o ko ware anwona ni obeso de kete se me ma ne nko na de ya ne ka awra ho ye se eye ba ma da akọ o ko ware sirem na eye ba oboa adwene wo otirim nti na o kasa se ka oba ne ko ware amerikani a ka wani ba jabose efiri Asante mamu ko America eni efiri Asante mamu ko esrem he na kwawa ehe na kwawa adwene we etirim no ya nana boya me hu se yenyi saa adwene no emfiri etirim saa nchichemu a de abetu cheyemu se we Asantefo we anwonafo we ye he esremfo no yenyi saa ehye no mfiri ye mu fi se ye nipa baako se nkroma timi firi Ghana atra hye eko Mizrim ekoko ware ya wo kyew se odo eni ehye ye ma ye mfa hye nyede entutum nanso ye tigana ha ya ma ye ho kwan ama ye de hye atoto omawa mu ama ye tentan ye ho emwa ye nana ose tutu nam sa atoma ode ko kye mrahye badwafo no eme se ye nyi sa ehye no mfiri o de ntina se ye tan ye ho yanim se ye osuapon kese wo Asante mamu ha ye wo Asante ahemfu bebre nanso ye de atoko amenkroma ye ni ha wo ho ye ni ha na ekoba asese afi de hie ni otanti no akanka sabo ba bi a ye ko hu ekoba de sei se ya haya sa ehie na deda ye mu no ye ma o ma we enkoso numtuni bi obo regi na asem bi okan wo se kane no na ehye no eda ya hosuo we ekokọ we tuntuni e de hye ato ehum ne tentan ho na su na de abrofo nko a yenti no ye de ye kuro ahosuo na echiche ye mu we ye MPP ni we ye NDC ni we ye Asante ni we ye say we ane ye di prayer ho yenyi sa hye ni nyina free mu na oman no ebetimi atumpon odo enihye afei yehu se bibifo yenyina ye nipa baako yenyina ye onipa baako yehu no se yenyina ye da ye so no se kamboma ye betimi atwetwe ade akyekyere abibiman ama bibiman atimi akonkan atoda bia yenkai se fatia fatankroma se ade wo obi ho onua bi ho na efa kanfo ade wo onua bi ho na esombo a kanfo gitum efise fatia fatankroma anase fatia o fatankroma ye hwe ahenie mu a ye nana se tu ahenie eso gitum fatia fatankroma woni ne kosa de a oboa fatia o fatankroma fatia fatankroma ye hu hwie nyeye fatia ho ofe o fatankroma
eti asante ahenie so ekron efe asante hene yo hene oye ken eti ti asese oye ken efata no nanamontu ken na ye ko hu no enya di ni keko obi ahenie ba bi ahenie no koka ni dwumadie ni influence ni nyina kekambo ma ne hu se nipa wo ye ken eti ye ko hu kwap ohene no oye ken eti ditum se fata de nkroma eto da bia ya heye na de ene die sane ya fa ma no nipa di brebi se no yes ye kwatia na ye titi ho keka e ho a wa hwe a woni be ba ho so no na animguase afiri wawra abefra wontoma aha ya santeman so tv midinde obrempona na kwadwo dankwa yenjumade we de eye asante amamre na ene yemaso ene kwan befa so akyekyere Ghana man ama na kama ai yebe kyekyere ama Ghana aye kama na de twatwa wo ntoma ye na na de kwache mrahye badwafia mpese meka wasem se eba kan die mu nso a ye nai suban papa adi efri se na nkroma eni akanie mu subampa eka mizrim ni enyine ntumu nkoware no eba kani asema mizrim fo mu ahoden pa eti yenuanom ya mamu dibra mu di yanim no mumma makanie no subampa enadi ewom wonim ye keka de yansem na bawiye nemom de ye ka yese de ye ka nyina yese yewo amamre yewo amane ya mamra ni amane no nimdie ahyemuma nyansa ahyemuma etimi yentungu ma yento engu na sie somu ya ebetimi aboa ama yetumpon yawra Kensford ede adesrede eko na osetutu yo tosumienu asante hene ho se mrahye badwafie ni mana wona hwaye dada ntuma na dada asante hene wana wode kosensen ho wana ade kosensen ho eti babia ye kyekyere aboa no eho a na esan no yetum ni kanensan ko video no aha yekohe ba konka ho ne yekohe wi a yaba na ye de dwumadie no etimi akeka abawie obetimi afre ofra ye ha video no wie na se ofra ye betimi afaw na ye ne etimi edinkita ho eti yenko video ne of Asante Otumfuo Osei the second for the loss of our mother, the Queen Mother. You would have read that we did make a request because this was the gracious presentation of His Majesty the King, when the Parliament started in January 1993. They had lost some favor, and so we appealed to him if he could graciously come and renew them, and he immediately accepted and directed that it be done. The next day, to our surprise, the team was down here in Accra, and you can see a complete, fresh renewal of those majestic cultural display of our talents. I want to take this opportunity to appreciate the efforts and the gracious support of His Excellency Otumfuo Osei II. He has done tremendously well, and he will continue to be the father of all. And we know his passion in multi-party democracy. He has been a guide to all of us, particularly somebody like me as a speaker of the AIV
and the 9th Parliament of the 4th Republic of Ghana. Honorable members, I want just to draw your attention to the names and meaning of what you have behind me. I myself is very challenged, and so if my pronunciation offends your ears, kindly forgive me because I'm of a different ethnic group. But these Kente cloths are of 2 types. One is called Ejunse Ejunso. Ejunse Ejunso is a type of high quality hand-woven Ghanaian Kente cloth that translates to designs upon designs or wisdom upon wisdom. The second is called Fatia Fata Nkrumah. That definitely is clear to all of you, even including me. It's a Ghanaian Kente cloth pattern whose name translates to Fatia is a fitting wife for Nkrumah. In fact, those of us who are old enough used to hear it. It was created to honor the marriage of Ghana's first president. In fact, we should always start by saying first Prime Minister and first President, Dr. Kwame Nkrumah, and his Egyptian wife, Fatia Nkrumah. And this symbolizes the unity of Africa and the Arab world. In fact, that was one of the visible steps that Nkrumah took to try to unite the states in Africa by personally moving beyond the shores of Ghana to marry from Egypt. Honorable members, I think you will assist me, as I said, to thank His Royal Majesty for his gracious support to the House. I will, on your behalf, send a fitting thank you message to His Excellency. But let me add that the second Deputy Speaker has been so helpful in these matters. In fact, he has led me a number of times to pay homage to His Excellency, the King of Asante. And we've always had very fruitful discussions, and it's always been a source of strength and wisdom to some of us. Please kindly accept my thanks, my colleague, good brother, second Deputy Speaker, for what you are doing to us. Said na ye kanano Ghana mrashe bedefie otitreni penny pa ya oho yera odunyafo Abet Smani Kingsford Babin nensem ya okae eno no ni nyina ne tofabo ene se Ghana mrashe bedefie no entoma esensen ho a Asante hene ede be che wo mo no mom di siesie ho a na ema ho ye fe no ayedada. It was try na Otumfuo say to far from ra eno na ye na nso eboa ye di mienu akwa che omom de siesie o ma ho ye kama eno si Ghana mra hye be fia ho ye fe adentia Kente papa fri Asante memu akọ sensen ho na Kente be ya edwene si dwene so ana afi Fatia Fata Nkrumah na Kente mienu no ya domu suko ama ye nyina ehu se ya nana amfa anko chemra hyebadwafo kwa na mom wa chichire nimdie ene nyansa bi ahye ntoma ni mu se esen wo machi no da bia ntoma ne nkasa nkyere wo
na nimdeɛ ɛbɛ na yɛ nana akyekyere ahyɛ mu yɛ nana ɛka kyerɛ Ghana mmarahyɛ badwafoɔ nyinaa sɛ wɔn hyɛ no so sɛ baakofoɔ ewiase adwene nyina ne wutirim eti brɛ ho ase yɛ nana se yɛn kan kyerɛ wo sɛ sɛ yɛn nyinaa adwene bɔ ma edimpuntuo ba yɛ nana se yɛn kan kyerɛ mo sɛ adesua ɛto ntwa da nti monkɔ so nsua adeɛ yɛ nana se men kan kyerɛ mo sɛ momfa ne die ɛma afutuo ahodo a ɛba makwa mu nyinaa na ba sa ɔman no ebetimi anyini na fatia so fatankroma ɛto da bi a adeɛ bi wɔ obi ho na ɛyɛ papa gitum na ɛni ho yaw ɛne ahoɔyɛ a aha yɛ Asanteman so TV ye dwumadie ye de ma Asanteman ene Ghana nyina ene munyam eso midede obrempon na kwadwo dankwa na minsi fom die ma mentumrika hu na menkɔ bono mantamu kasie bi okunini bi edi na woda na okunini be ya memfa awoda sam kasie ye sombo ani munyam wom enkoma nana ya sapoma ono na ye ohema wo techiman ai eti ene ye de okay yes nkranza okay ye nana hema wo nkranza meboa meda wase eti asame chese ye nana ya sapoma ye ohema kese ya wo nkranza e wo boro mantamu ai ena no pe nana hema ye chiawo sunkokra na ye hyirawo se Otumfuo ema wani monyam enya kese pa na wahinie epenso no nkranza enya nkwanimu nkranza enya kese na emagidi kese pa e wo Ghana mamu nyina yade awoda SM kese ema ye nana ya sapoma ya oye oba hema wo nkranza ewo bono mantamu misremu enye techima sede midi kakan no nemum eye nkranza ma mensa anya ne biam ai yade awoda sem kese ye nhyira ewo mu nhyira ye mu ma ekọ bono mantamu akoma ya nana ya sapoma ya oye oba hema wo nkranza bono mantamu sapepepe yada obibia ase yesi ha eche obia ha ye Asanteman so TV midinde obrempona na kwadwo dankwa Asanteman so TV yeso mosompa